SCS. Na me ne radio station bi na yɛ adwuma. No mo ta yɛ blood donation pa. Wo ma no ma ka kyerɛ mo sɛ yɛ blood donation nti bra betwe mo gya. Nneɛma o melo, nneɛma o sika, nneɛma o sei saa nneɛma no. Nti sɛ mo twe mo gya ne nyinaa wie a, mogya no maako 200 ɛbɛkɔ nipa baako hɔ. Nkae no nso bɛkɔ different hospital. Nti mebisa me ho sɛ mogya maako 200 na ɛkɔ nipa baako hɔ na baako nso akɔ different hospital no. Sɛ ɛyɛ hospital bi ɛna atache ɛbɛyɛ saa blood donation na mogya no bɛyɛ 200 ɛnkɔ hospital hɔ, ɛbɛkɔ company no hɔ. Me experience no. Saa mogya no ɛbɛkɔ saa company hɔ no, ɛyɛ time a nipa na ɔyɛ company no wura no CEO no ɔbɛ perform ne rituals. Saa 200 mogya na ɛbɛkɔ no hɔ no, emu 100 ɛbɛwu. Deɛ meka no, sɛ ɔpɛ sɛ ohu no a ɛyɛ tie. So ɔmo ba abɛyɛ rituals a, anaasɛ sɛ ɔmo ba abɛyɛ blood donation a, ɛyɛ a moma kuro baako ɛnsoa ne mu nipa bɛyɛ 50 ɛnkɔyɛ saa blood donation no. Na moma ɔmo up to next 2 years. Mobɛhu saa nipa dɔm na ɛkɔɛ no, dodoɔ ɛbɛtena ase ne dodoɔ ɛbɛwu. Because so mogya 200 na ɛbɛkɔ no, ɔmo pɛ mu 100. Selection foul na sɛ ɔmo gya ka ho a, asase wei wɔntena so bi. Ɛsan basic nkin akyerɛw. The same thing, sɛ Christmas do a, na ɔmo taa kyɛ akunafoɔ nneɛma paa. Do you know the reason why? Bɛkyerɛw adeɛ. Okunani ɛyɛ something bigger or spiritual. Ne favor, ne lack. Deɛ nti ɛyɛ ba saa nie. Ɛyɛ a ɔmo taa pɛ mpanimfoɔ a ɔmo yɛ akunafoɔ. Saa mpanimfoɔ no nante kɔ station ne premises ɛkɔgye nneɛma no wie a, ana ɔmo nan ase ahwea, anwummere yɛbɛpra. Yɛpra a yɛmfa ngu dustbin mu. Ɛwɔ baabi foforɔ a yɛde ɛkɔ. Nti metu mu fo, mesan abɔ mo kɔkɔ. Efiri na ɛkɔ company bi a bɛte sɛ wɔyɛ blood donation anaasɛ wɔkyɛ nkɔɔfoɔ ntoma ne nua. Sɛ ka kyerɛ wo nana bi ne tu nkɔɔfoɔ fo sɛ saa yɛkyɛ akunafoɔ ntoma, yɛkyɛ nkokɔ, yɛgye wei wɔ abrabɔ nyaa so no, ɔmo ntwa so. Ɔmo a ɔmo kɔgyeeɛ no, hwɛ sɛ dodoɔ sɛ ne te ase. Nipa bɛwu o, baako abɛ na wobɛfa so abɛ de wobɛwu. Ɔmo a ɔmo yɛ blood donation dodoɔ naa no, ɛyɛ ahwɛ ɔmo abrabɔ. Mɛɛma a werɛ mfi sɛ nyɛ punishment na yɛ owuo. Yɛsesa wo kra, yɛde w'anu onyam. Nti yɛ ahwɛ adeɛ. Companies no dodoɔ na ntumi nhwɛ mo kɛseɛ, betu mo yɛ papa wɔ abɔnten, ade nti ɛyɛ mmara. Ɔmo bu so ɔmo wu. Nti obi nso ɔmo ankasa workers no na ɛkɔm di ɔmo. But no ɔmo kyɛ nneɛma akɛseɛ wɔ abɔnten. TV, ntoma, fridge, ɛdan, cars na ɔnkɔ ne ba. Baa na ɔmo yɛ adwuma ma ɔmo a ɔsɔ ɔmo nya sika no. Na ɔmo ho ɔkyerɛ wɔ mu. Ɛdɛ ntia ɛyɛ mmara, ɔntumi mbɔ so. Ɛno nti na wɔ CEO ɔyɛ adɔyɛ wɔ abɔnten a wo ɛkɔm da so de wo no. Nti woyɛ aberante a tie, efiri na ɛkɔ blood donation no, akyɛdeɛ o, sɛ yɛ radio station o, sɛ yɛ media o, sɛ yɛ companies o, wo na ɔmo to nkwanta a mo ayɛ dɛ moapae. Wopɛ adi agorɔ, yɛbɛsesa wo hyɛbrɛ. Yɛansesa wo hyɛbrɛ nso a, yɛbɛkum ɛde wo kra atu obi adwuma ma no atu mpɔn. Obi de wobɛbusto ne company atu mpɔn na wafiri wiase. To ho mfohwɛ, wo nso yɛ no bɔ ho ban. Kwaku wodi ne back billion makraw expose. Yɛbɛhyia da foforɔ. Bye bye. On sɛ ɔde 3 minutes sɛ 4 minutes o. Ɔde adamage nipa adwene. 3 minutes pɛ sɛ 4 minutes no. Ɔde asɛn kɔɔfoɔ bi adwene. And imagine kɔɔfoɔ a ɔmo bɛtie saa asɛm yi a even po sɛ wɔso ɔkɔtwe mu gya na ɔde boa obi a ɔnkɔyɛ. Ghana, please, I wasn't invited to Aboy. Just as I was about to do this video, me who send me ankasa me brapenya Avram Ben Moshe. Eka the same thing. So was a Ghana, please, invite boy we. You radam pare. I wasn't invited no. Because also on chiremu or fact, no any radio station been a year juma. Omu jim moja. Omu trim moja na.
Emoja no mu maako 200 ekɔ adwumawura ne ho. Na ya distribute the aka nso ama various hospitals. To see the ekɔ adwumawura ne ho no, ɔde emu maako wɔ 100 de yɛ adeɛ. Na amanfo ewu. He bibini ye nipa o. Bibini ye nipa. Da bia me kasa so sofo ya ye beka. Sofo ya. Sadi asofo ne ya ye ka no. Saa nso na nso so called spiritual one when enti ye beto ye nana no ma 7 producer. Me beto me nana kwasi buadi. No osom saa som yi bie. Me nana ne 7 producer say ukọ no ho ne se wo be ma ewu a. Obekura akokọ, omi akokọ na akokọ no ewu no na wo be ma na esori. Maninie. Me nana kwasi buadi nyiye nya 150 ansa na wo. So no ne nokre ene said ye no osi bi ye ne niema nti krom ho no obi apenasem na ye betena si ahwe ama saa niema we akoso ebere bi atwam saa asem ya woken ebeye dagya wo Ghana ha ema na bebre na akora de tag ye papa kwa me despite ema edrum rebi no emoja ne papa ne twetwe a 7 producers na o donate ma various hospitals no o si sei na mo ka dia ye jai ema edrum rebi na hospitals complain se moja short ko fonya accident obi hia moja na se yepe bia ma na enya bi because ye dia no akum papa no asopa papa no sei no de ye saa ne papa ne jai ye ti edrum rebi okọ various hospitals na nipa ewu moja ya wo ke mini madam fu ne se ne kwa me ato de nko awu because no ba bi obunsi atwi moja bia se ya hanen nkran kra na obefa ka akwa akotwe bi nyese bia menyi sunsum asem ni o but ne wo kike ne de wo ye papa se brao I think so would pe unipa and so you had been sound on some yenu so best said aduane de ahye wanu mu a menua ebe yensem bebre what the 3 minutes pe they say wo be yama sabe ekunafo bi radio stations a ebedru Christmas yi ye be che ekunafo bi ade wo bi ba ho ama wa baba bebu ne bukata unya bi ma no wo saji ni sika na obi a wayi ne yam sebi obebu ekunafo afene kwa wieye kofo binum kuna wu ebinum aye nyanka ebinum aye wisia enu nto obeboa wo mo no wo sa bosan kofo wo ya no aduane asa ato agu na unim ntoma na ya no omokoje no obi wo ho a afemu ni nyina no ntoma mo no kura wonya abida obi wo ho a afemu ni nyina akokọ kura wonwe bida enu nti eya akwanya ma ne se ye bie sa akwan ne to ho a afei ena ono so 7 producer wo bedi na kono de wo begina ha e the likes any views anyone mim enti e de agu obi adwuma efe menua hwe eniye nyina ne de be kwa atamu mu da bia me ka asem we kire nipa se sai wadwin se bia eda ho na wo fa di no akwa ma famedi o se eda wani mu twen wo be fa di ne eda wani mu twen wo kina mi hu se Ghana ha obi akwadwo ohia duro da bia obi agi sika duro na so bi kura na sa nipa na ya target ne da bia obom paipa e de ma nipa se kama afo onye yie ne emra meka me ho adentia enu nti ne ye wa sikafo bebre ye se sori adwuma ni o man me se minimi amadam fo pa o skat se nsuo wo se kodwo mi be bia adwuma yi ebi kura na 7 producer ono ka adwuma ebi ana me driver bi de ka akonya asere ye beka se me na ma sacrifice me din moja ya ade what you say enu nto ono ni investment nyina wa ye no Nigeria ko Ghana for kasa
da bi obi agi sikaduro ena wenye ye hyɛ nkɔma kɛseɛ de to nkɔfoɔ so ye de hu to nkɔfoɔ so me sesa 3 minutes video as a 4 minutes video ya menua wo ye yi wo de di nkɔfoɔ bɛmpempem adwene mu dem ama bi kura na obi person ko donate moja de boa hospital bi a enya de obekɔ enya fɛ me say wo say please we invite no IGP eniyema bi say de ya na wo ya ade wo ho na hospital kro na radio station kro na no ne ne ya adwuma na ne wura ne ya sa ade no wadaroma mu invite abrantie yi na mo mfa ne ko radio station ono nko so ne wura ne nsanka se mi hunu si ye betwe moja na oji moja ne mu maako 200 na o de 100 akoya ade ne ni pewu adan we are meti a making obi nso bedi ato akoa idie so tida bia na o man ne yaku echi emianim because me sofo say me dunzine say me komfo say tuha adwuma da ho e wasa baba wakoye pa no odinya sika abrante akoye no odinya sika akwadwura bubu no pasofo nka nkyɛnse wakwadwuro nti na unya sika no aka kyerɛ nsa ne maame na eye no ne papa na eye no ababa wa besi so abo akohwibra ebeduru mre bi asabe mpraduasa awade ho ayɛden no sofo ntimi nhwɛ nanim nka nkyerɛ ne sɛ usi so brase na abo enti na ma awade ho ayɛden ama wo ne de bo adum ni adan emerewafo a yehuna mane aberewate fie ebo ne bayie odi asempa na nyame ato ne nkwanam no ama ne nyinkyere me se me nana akwasi buadi na me nana adwo amponsa akora wanyini no ono no nya 120 me nana akwasi buadi no ayebosomfo onya 150 obi onim nana akwasi buadi bia no owuye ne mane ne nana no mo ba yie nkwana ebro 100 so hono na mo ya sei niema bi moye amomani atra mani nton titiri ne nkola na mobile ena okọ TikTok ahwe wo dia haba we fra haba we abenya we ena ade we ena your friends na no kwa de obi se o se de nkra oh okay bibia o se a champion so de a champion 7 preduasa wo de a champion apepa wo to da wo nya yie wo asase so da wan na ka kire wo ni yesusu ani emakoya ni ekwa akurase wudi me champon dodo anipa 7 predators e dia bebe payeto tetene nya champon na ne nananom de pepeto ene ba ha nanso na natimi si bantamadan ema wo na osu yusu ti ro na koko adoso mu nipa ho no wo na wotimu ena wubu nkofo sa adwene na anya adwuma body ne bre. Some of these things me tia ya na eme ya. Adan ye dru bro nya donation hwe no ama wa ma obi ankwa ankoje bi. Bra. Unim ne wa ye de. Adanfu so de wa ye video keke. Unim kwofo asasem we ato o mutirim. Unim kwofo mo be prevent o mo ma. Some o mo nkotwe moja mfamwa. Na be before cry adwene ti sen nie yete ya na yare COVID-19 si ye COVID baaye e baaye no abrofo no so o manya ye friend sen anu aduro mi hu ye nkie ye wi a ye tra aduro ne be some years ansana bi kura na aye adwuma yete ya na ye kra aduro no se mfamra me eduru ane de wo eduru hono ene de ko bibi ni tena haje woi adan abroni na ye ntia yehu abrofo ni se nyame ne ye nkase de ne akondeme ne ye sei no minua se de meka ne nyina ne de be kwa atemu mu ema YouTube sika no TikTok sika no Facebook sika no likes ni views no ema wo mu nkofo bukata sansa de ye no asase so biara
ye bebu ho aten. I'm telling you, obi nua body nkotwa kwadu. And obi nso nua kwadu. Onko na asomenken Daabi. Udua banche utu banche, udua body a utwa body, udua kwadu a utwa kwadu. Enu nti de wo ye de hane no, ubetwa so aba big time. I'm telling you. It's about time I was a son we are condemning. I am very bad. Very bad. So no akofa obi 7 produce reputable person be a 7 produce and anim wonyam. Nia wo ken nkofo nyina dwena kohwe ba bi fa akwa. Adan na mo yesa. Because on the drafia no yesa de no. Me see ene wo so we jai and ojai ye no kohwe various hospitals no mo complaini. Obi nya sika waji sika duro. Wo hia na wotima watwa prateten de. Onkwaji ohia duro hono. Onkwaji ohia duro. It's about time I was say yes sorry. Adie we na bi asi. Papa bi tena akuro bi mu na sa papa no ye papa yie pa. Eduru afia wo hwe nyanka. Ohwe kunafo. Empo na watwe bia ekunafo be salai woni fie anim. Na oma bejisika. Na dako akwa busue ni bi kwafuo mo ba no hu se papa ni fie anim eye nhwehwedan nko a ohunu se moja esensan glass na anim ehon wo dimdika kwa hemfie nana momehwei se papa ya wabetene krom ha se be producer da bia wo hwe maame nom e ma nkoda sikai se sika duro me duru ni fie mu nkohwe emoja na aye ne dan no hu setam na na tubofo me yekohwe ya ampa moja na aye papa ne dan ho yemfa mra na wose ye pam papa ne firi krom ho sanse ye se eduru afia nkunafo o che o made ne papa ya oye no krom ho no odi wo moja odi wo mkra ene sesesika na rawusam se da ye pam papa no edan ya wasiesi krom ho odi o ya amana mfa ne hwe ti papa ne gina kuro ne ko tia na o ka kire kuro ne se mo dabi mo be kai me ne sabre no na aka echi dabi mo be kai me ne sabre no na aka echi ampa papa ekoi emu mmere wade no o musu because no o nim de na papa ne yema wo mo afredi ye nhwa kronso ameke ne hia wo mu yie pa tie kom o ma no o mu nikunu nom akunafo wisiafo wo mu ekom fiase ye se ekum wo mo afreda kro ababa wa bi kwafuom oba no ohunu se anuma bi dimirike kikiki no de ni tira be pem papa ne dan no na anuma ne komabu eho no ohunu se papa ne dan ne ya hwehwe dan nti no sa anuma ne ba ohunu no ho se ne yonko anuma no wo hia no to opese one ne de den e de ntokwa de si ani to de ni tripem glass na aya onim so opem ne yonko anuma na ne komabu na moja sensa dan no eho na baba wa ne dimrika ene osenana momra megina hana monhwe ade ampa kromofo mpanyemfo ko gina ho betatim ni so mohwesa anoma bi na eba kiki odin trapem glass nim ne moja tatata eho no omunu sa senye nipa moja na emom eye krom hanoma ya no omhunu omho glass nim ene di sa adwuma no sabre no ni apam papa no amane ko amani pewu na bra ya to papa ne nkra so omumra no ka kire om se baabi anyewa baabi bejo ne kuro bi mu fon so aso no mu enu nti anya nwanwa se ne Ghana fo ma bebre
ye bie nnwuma e won nkofo aman so oba ha ye won nnwuma bebra yesi ye ma celebrities mo ho dawuro enu nti so obehwa oswa product na no de akogu Nigeria na Nigeria fo na edi hu ska omo celebrities bo ho dawuro ene ade yempeye de ye de ano sei ye de Ghana ni ye adwuma ne yonko Ghana ni peso ogu na adwuma na emom broni de wo som ma broni mfa bibi mra won hunu ho hwe wonya nhwehwemu nanso firi kwasi broni ho nko ade obeji atom ne yonko bibi ni de enye na abrofo na bae na nkomo ye blood donation ka baba begina be kasa akohwisem wi ya memfa abone nchew Djka pay money transfer mu kura sen am di djumadi bro ebia na wo send this care free US send it free Canada bomodin a se ube use app no na wo dia send this kana wo dia ba eno o download e wo phone no so Android phone no Apple phone no ko Play Store Apple Store no download e Djka pay eno na wo send this car from Canada US na dia break o dia bagana sanse elfu ye pa o send ya use me promo code na nego anim no Djka o send ya make sure so be use Djka no promo code eno na be ma wanya sika kakra e dia show ho na nipa nso a wo send ya brand no se yente ne kapre Djka pay money transfer eno ne sese obi a use ye rate na e send this kan wo so chen obi a de ye de ne ye papa manfo agi atom bomoden so be use Djka pay channel na Djka Nyansapo TV. Bomodin so be subscribe and press the notification button for more videos. Aha. And I'm do be say. Dwiadwempa na adwempa no eniwanim nimbie bie kwan emfama wo. Makraw. Bye bye.